ntwene no ena nananom ekano sabe enyegie ne tie no ewa asechire twene bia wo de eka twene no emmo keke ebia wo de eka aha enye bibia nso ne eka ena enye bibia de chire mu ebrepam ye beka ho asem na na dia wo wo hwe no dia said eja kwa ja ina dia said ekusi bi ekumroch mo champion funye ekusi bi ekumroch mo champion funye eja ko free say from no dem face eja ko free say from no dem face say tutu mo nya wisio say tutu mi mo nya wisio o pensu na adi nkabom puntu ni nkoso ba Ghana ni Asanteman mu o pensu na adi nkabom puntu ni nkoso ba Ghana man ni Asanteman mu obi nya se bi anko baby obi nya se bi anko baby brago abakana ne from no dem face brago abakana ne from no dem face mi ma jabi no da ko ya dunye mi ma jabi no da ko ya dunye ya dom na ne dia ko boy juta touch mo champion funye ya dom na ne dia ko boy juta touch mo champion funye o to ska samai na ijakunye o to ska samai na ijakunye ijakuye bo ban krojun fro ijakuye bo ban krojun fro oina free from no dem fa o oina free from no dem fa o pokwa mo nya wisio o pokwa mi mo nya wisio oina benya se jachi opokwa ni ne eche ikwamba no oina benya se jachi opokwa ni ne eche ikwamba no obi nya se bia ko baby obi nya se bia ko baby asinia jembi oini chimo champion funye asinia jembi oini chimo champion funye oina eche ikwamba smentie oina eche ikwamba smentie obi entra kwasi pepunye obi entra kwasi pepunye entori me chamfo chimo champion funye entori me chamfo chimo champion funye obi ekasibin pon bo smentie obi ekasibin pon bo smentie obi na due tina sinye obi na due tina sinye owusu echabe de me fe tina sinye owusu echabe de me fe tina sinye champion fiafo o senti bo chimo champion funye champion fiafo o senti bo chimo champion funye onu fura me kwap mo se fura me kwap nye onu fura me kwap mo se fura me kwap nye o se foru se chemo kuma je bo chimo champion funye o se foru se chemo kuma je bo chimo champion funye o se bosu obos mentie o se bosu obos mentie o se funa die tina sinye o se funa die tina sinye radio kra ni pa bi ekuri fatabro for central fatai binye radio kra bi ekuri fatabro for central fatai binye o krube to prebo chimo champion funye o krube to prebo chimo champion funye o kra ni titi brimponi boss mentie o kra ni titi brimponi boss mentie o kru kakana die tina sinye o kru kakana die tina sinye washie from no dem fa o washie from no dem fa o wo bab na di feri match and 40 jankuda gunye wo bab na di feri match and 40 jankuda bunye wo for superman eboni abunye wo for superman eboni abunye okwaku ni ntombo afafru bunye wo okwaku ni ntombo afafru bunye wo chiri kwetene kozi fimponi nye wo chiri kwetene kozi fimponi nye radio chiri bo for bite jojo bia skrabot nye radio chiri bo for bite jojo bia skrabot nye eret men go for fano sen so coach mo champion funye eret men go for fano sen so coach mo champion funye o to ska samai na ijakunye o to ska samai na ijakunye ejakuye bo ban krojun fro ejakuye bo ban krojun fro o saji fu from no dem fa o saji fu from no dem fa o kranim nedua o kranim nedua edua jabo ni chimo champion funye edua jabo ni chimo champion funye o jabin sei na ijakunye o jabin sei na ijakunye emran chipani si bo si akwamu akwadman pofran na announcement e se emran chipani si bo si akwamu akwadman pofran na announcement e se okodi akesebreto ni mochmo champion funye okodi akesebreto ni mochmo champion funye o frameni akese ina announcement e o frameni akese ina announcement e o jabi akese na announcement e se o jabi akese na announcement e se asiasiokwa asumdwe ino se Tutu
te so jum ne fra. Asantehene Osei Tutu so jum ne fra. On kasa chire bomofo. On kasa chire bomofo. On patakun chire kwaje kwa boni bo. On patakun chire kwaje kwa boni bo. Yen fan ko dia brani bo no se. Yen fan ko dia brani bo no se. Twat mu to the fortan. Twat mu to the fortan. Your prima kuma sina kwa makwa media wisi. Your prima kuma sina kwa makwa media wisi. Okay say dia makese dey in the metifi. Okay say dia makese dey in the metifi. Oh say for anchen na fa kwa eh. Oh say for anchen na fa kwa eh. O hafo chemnyanyi ni bieku mu akwa ejese ne tran kwansen. O hafo chemnyanyi ni bieku nu akwa ejese ne tran kwansen. Obri kwani embonko te ni sankunye. Obri kwani embonko te ni sankunye. Emi kwa chamu tini pobiasmanyini. Pobiasmanyini so timso mo chamso. Emi kwa chamu tini pobiasmanyini. Pobiasmanyini so timso mo chamso. Kwa rechema koi. Kwa rechema bampatachumi subi akrono. Empatachmo te fru pempem so timso mo chamso. Kwa rechema koi. Kwa rechema bampatachumi subi akrono. Empatachmo te fru pempem so timso mo chamso. Enso kwa ini jemfemi ya bro fo ini jemfemi ya ye bie mo friend ade do boni afrafakun. Edu jemfi pempem so timso mo chamso. Enso kwa ini jemfemi ya bro fo ini jemfemi ya ye bie mo friend ya ade do boni afrafakun. Edu jemfi pempem so timso mo chamso. Yo sinkutu dankutu abrakutu kwa dansi achimedio. Ya chamu tinibo afahuma. Anti chebe mpepso ntimso mo chemso. Yo sinkutu dankutu abrakutu kwa dansi achimedio. Ya chamu tinibo afahuma. Anti chebe mpepso ntimso mo chemso. Wo saji fogun nyagwa sinyen. Wo saji fogun nyagwa sinyen. Wo Asantehene de tina sinyen. Wo Asantehene de tina sinyen. Wo krueda tadwan me fogun nyagwa se jumna chemera.
Oh no. And market patako jikwa bonobo. Osei Tutu open so ho asem tete onya time ba wisi. O na si asom theatre ne kon so. Metin mema so. Metin akatachie so. Ofrefre ne wako nya mo panin mo fra so. Koto ko do da mansa mo komu. Na mansa wo koma ide no Osei Tutu open so. O ka fra. Wano ejanyane ejawunti sa anwami na asu wasi we so bofra ya bofra pa Osei tu bedi akuntahra edi twamantamfia osimisi sa anwami na asu eje utu asua so otu omo no so ti dim no ba wono a edimbo adambo adankawe abo afero kompenten Osei tu etu ampeti so awutim okupodi otu ahima wutim ano patutututu wono no apitia no ma kompre a wudi awio no anodam Osei tu umafo wasi dia awio ne enyo dia wo hye ne enyo okatachi adi atu noto wo puntun wa fe mumanyuma ye mumu wano no bede Osei tu ya sa kumbe dai wakundu ade mafra ba ye wakumi nsumbi wakumbu amakwadwe wuwa wakuma amanse belema yena wakuma dumakasi ya nwanwa Osei tu nkunu na wonsu maafo wakuma jensu maafo wakuma tabinsu maafo wakuma saguni frenia wakafufuo mapanyini mo fredie obiri mlekusu nkunu no besu ebenwa wasi wirimu nwa wa hurimu nwa wakum krenkre kum krakra kum kroko ene kraka ene wafasi ya pipim wakum broni ni mankata wakum broni tenten ko wakum bojo sa nwedu jamfi wakum petatwu motefo ase wakum do ma akusi wakum sahwe abinro fiti edue wosu obiri kwanfo no che ena fiti abomofo no wosu bue mi se janurume na me so Osei tu amfiri mi ye na me so mi tom na Osei tu na fiti no wa ma kokwa to sema mo si adi o wa ma da fiada di fo fie antu de njira mo akwata ame edukoso ejara ba mu se ni o ame na fele bo di bom nane kokronya ya kokun aye nkonya o eni Osei Tutu enzuma bebe so a woni brete se nkra wo akum jama di nkra kumkwadwe bempa osasem na wie ntimi di be mentum apam de afira wakum puta kwakwadwe brafo ntimi jakali wasasa ne man ndo makobo ni feyi ase wakum safo akum kwayefo wakum amudo ama odofo asa wakum kwancha ruechire ma okwa anwadwo watwitu ametu akomfare wafu esi apotapota asa makwa kuntomfiri anse we se nkwade wutiri mo odini seyi
Ne Akwasidae Ashanti Regional Security Council. But before Daru Nyinara, I was in the bar never motive for other touching. Medical, I'm afraid I'm on my back. Probably Asantehene Otumfuo Osei Tutu Atenase and they Akwasidae a kuntum kunude a domo amoshe woman a Ashanti Regional Security Council and penny for Yura Regional Minister and NDC Chairman Otumfuo Chairman Akocha Yura into Regional Minister area waha momenti ne kasa dedikai yede asidabe siuso na yede ama Otumfuo I'm say be na otwemienu na otwe ene kakra ntem ni na asi akoni aba na yedia de akoso ni nyina no so nim say eye nyina ni masem dodo na asoso no ye hye Otumfuo fitiam enti ebeda na se ewo empaibo a wode atai ono ane pa president achi ama bibia aye boko
and they buy near the Regional Security Council in Abaya. Na say Osumda. I was here bana Yenana Numina, Yaduamoba, Yadumbesum. And Yabaya Regional Security Council, no, together with a year MMDC, you know, as Otumfuo Mamekwaya, me you are more, Eduamo, actually, a year Otumfuo. Yabano, on one by which Naman Sabun Kumisudia, himself, no, KME Mayo, our year. Ofori Ajman Bwedi Kenzuba wana ejiname sabon kumsi ye nyina yeso ye papa ayaba NDC manuku ni mu a ona tete ya amane ye oba bia ye we wa wona na Augustus Andrews na Akwasi awoye NDC regional chairman ona etwaso no the etwaso ye me chief director wo RCC eye Owura Amwako Michael awona ye chief director wo RCC General Okoja Ogaja GOC for Central Command. Your torso ye wow IGP Wokumasi. Ivano Teikujo, our ye commander for Kumasi proper. Fire Commander Peter Tete, our da regional fire command no ano. Ivans Teikujo, Agozo, our Customs Commander our region ha wa ona na Sadat annual one year of Ukrum MC wa ona na Frank Amankwa 1 year Immigrations Commander and Commander James Regional Prisons Commander Mr. Kofuo Regional Signals Bureau 1 year Director Regional Signals Bureau no so na bedi akiri ana waba no your friend Abbas Osabuti Commander Emmanuel on a year commander for 4BN ana on the money wa wana na me sure say Otumfuo nim no Finance Officer our KMA Owusu Daniel ana Metro Coordinating Director Francis Tra on a year Coordinating Director for a year KMA and a Regional Crime Officer on an anomoa and ye buyer ye bema Otumfuo at the Toti number you are matching Otumfuo ye buyer ye cry ye some brandy pantunsia whiskey pantunsia snap pantu dumi no Otumfuo boa mu ade a chame boa mu ade a catch for boa mu ade and kwa boa mu ade photographers boa mu ade videographers boa mu ade security for boa mu ade phantom from boa mu ade a chem nentakra boa mu ade ana ko trega boa mu ade ana odwampa otua ebia Otumfuo ye baya ne ye ba ne abema ade toti kokrenya Sabre Ashanti Regional Minister do manual this mono atoja Beso obu said the Asanteman so for eseno no say obuja hada no mujina ha de dikan edo mampanyi asida ene ntia ene bro na said the be omusi ye no kwesi de bia omesum tinene omo resek panyifo nyina ba say no ba be de kwesi de na oju nshira somebody and MDC for so eka hombi somebody ya wada mebru amane kwa so the journal say ya no mo beju nshira oba omo de snap pentu dumienu brandy pentu nsia whiskey pentu nsia ora ojo pa otwadua mienu ana Otumfuo bo mu ade wa chami bo mu ade akaje fo bo mu ade ohen kwa bo mu ade security bo mu ade ana do cho mfoni bo mu ade ana do cho videos bo mu ade e chamne ntara bo mu ade kokrenya bo mu ade ana ofonton fo bo mu ade ana de mo yema na broso adoma toromba ya Regional Minister and Security said more basic for money for most in April.
to for the massive or the massive papa. Otumfuo chairman ba for say kwa mekantan krechi ene dia semia to yura kotoko hene enemu ene eye kuntunkuni de enunti enananom aye nananom aye friend umiempre regional minister wani apanfu ye yampre wa onumwe yampre regional minister wani nimpanfo ye Otumfuo achiame amakwan ama regional minister Dr. Frank Amakohene akochia kotoko hene epenifo eka ho no so ekochia yura de otoso ne KM mayor Owura Zuba ono so na achia yura kotoko hene no amana de tochen afi Asanteman mu NDC drum training na nakwasi eso eneka ho no ena yura inso company fo a eka ohene ho baaye Asanteman mu post commander DCOP Emmanuel Tekuju etwaso the watchie penny a ohwe asrafo eso DCOP Emmanuel Tekuju ena achia no afi dumja adwumakuo no sahene a o Asanteman mu ono so ena ekochia no etitire ni nyina ba chia yewura sede achia me ahye wo no enne enkanye sei na ade de se beye futuma anase ebeye sika na no dwoada na kotoko hene efa na chia me so ma Asanteman tese yinyina ye nana na Asantehene ekunu nsu machi abrewa twenani ahweban abrewa ko ekura nti yewura kan se akwasidae edi so a eye nne no eye akwasidae na ebeye kuntunkuni akwasidae ne yawada no na wadi na Asantehene na wotweda nti ne samu hwe Opemso TV na muti Opemso radio na eye kuntunkuni de a nananom nyina aye dotie abroni friend of brown no ena mohwe afade ni bi eye tuntum ene bi nso eye brown dotie sede ye ka no nti yenuanom a mohwe nananom a mohwe na muti Opemso radio na mohwe Opemso TV no aha eye menhia kotokofie yewura kotoko hene atenase yewura Asantehene atenase a nananom ma na de toche sede amamre ni amane etie no ti yemamu nyina kwaba yekoso emama kwaba se mohwe Opemso TV na muti Opemso radio so Asanteman mu soafo Dr. Frank Amakohene eni gina kotoko hene ensa binkum so a empanimfo a ebe ni nyina woda wo modi ekire yewura kotoko hene no ne nkasa ye no mu odi ka de asedama yewura se kotoko hene de mpaebo eta Ghana mampani achi efa Otumfuo ankasa na nanom enipa nwotwe a okunya akwanhia yemutwe akwanhia a okata wo achi no yewura mpaebo ena odeta mampani achi a eye krabehwe ti odi aseda bre yewura na afi nso o ma kotoko hene ade toche ne nantese ya no nti sede Asanteman mu soafo ebo na mane no penifo e kan ho ba ye no gusu a wo mo echia yewura krobia Asante kotoko hene Otumfuo Osei Tutu nyamekese amana de toche Asanteman kwaso kotoko hene enkwaso sabri abrafo wano no ebe omansuyenyanie wonu wakwechi ani se tutwe manso a ubonyenyani o wokwati ameni ampon a waka nipa wansada eni se tutu okwa mafu anatwe manso a wofon a wutiri hu sa pa okwechi ani se tutu ni di achinyi a wutiri yira ba kwa fele obodomja okan frafra
Samia Pebe, Miapung. Amiapro, Samiapro, Bremakunga. El Ramu Freyo, Senia Domnoao. Fufuno. Nananum, any other she gusua. Ochia Ira Kotokohene. Asantememu Bambofo, a pennyfora Asantememu, Asanteman Tamso, no, the Kaba Becha Ira. Abesum Ewo Adeimu. Inti Nananum, any other she gusua, or my Ira Kotokohene, are they touching? Say, are they betoye, Amayura Kotokohene. Bidin at the Kwame a warning for Kukudrufo Menshia Ayinfi Koswa Nasha Open Soti Letty Open Soul Radio Agronoa a dear chino air fonton from Otumfuo fonton from and a air catch and negri. Yabekoso akai omanfu nyina se ya wo menhia kotokofie ene ade yewura kotokohene atena se na ena ade no ensonsono ye wo ene afoforo ni nyina ntem efri ne fri se yewura ese ene ade no eye kuntunkuni de enti aka ne tete no a nka ade ye die nka sika ana afufuo ne edidi na so wedie eye tuntum ene dote a eye brown enti yewura kotokohene afade ni nyina no eye brown a eye dote odon ko nyame kese nananom edum ye ne a yawada ebe yawada edi animu ya ena na Asantehene na awotweda no so nananom bedi ewo menhia kotokofie bojare achiame amomanfo atiase se na ahema na awotweda no Asanteman mu baabi a asante ekopem bia elikwan se obi aye ayie elikwan se obi asi akonwa se oye ayie anase odi na awotwempo na Asantehene ade no nti etu omanfo enhye ne nso yema omanfo nyina de toche ade ntoyi emamo yahuso Otumfuo pomponsuo hina sore ede pomponsuo no afadwom na kyerese bibi ebekoso sisi ebritie imo bibi sonko bekoso wakofre Otumfuo brempon trade hene a odentoma abonimu wabekoto niura wabechia niura na kyerese wo sre kwan na ono so asa fontom from amamre kwan so se Asantehene tenase na wo himpon bi ana obi pese wo sa esese okokotokohene wo kosre ne kwan ansana obeda na ho adi asa wasa
Nana Asantehene Asantehene Brempong Nana Lubin Sra Otoso mienu Nana Lubin Sra Oye Asantehene Brempong Ono ene dada ne hu Yama mu nyina de toche ade ento yi emamo Yewura Kotoko Hene Nkwaso Achame Nkwaso Opimso TV ene Opimso Radio so Nkwaso Yebekoso na de ekoso Kotoko fie inyina no yedi mu ama ne bo amamo Yesire Nyamepa ma Asantehene Yesire Nyamepa ema Otumfuo Achiame Yesire Nyamepa ema Kumase Abrempong Yesire Nyamepa ma Amanhene Yesire Nyamepa ema Opimso Radio Yesire Nyamepa ema Opimso TV Otumfuo Brempong Nana Lubin Sra ene gusu a Osei Nana Asantehene Ohene Nyankwada Wasai akoda ni urase amane kwan so se wo sere kwan free Kotoko Hene ho na wo sa na wuri a uko esai ekoda na ase abofre kuma bi so asijum a ono so edada na ho asante ewo ade tete obi ka tete obi kire osa chechere de bunkum bonifa na odi ama Yewura Kotoko Hene odada ne ho pa asante amane efe asante amane esombo titubi ka titubi kire Akwasidae say intense se ohima bekwa akura na ne kwasiada a edi akiri no eya Akwasidae intense sabre kwa ngoma hene na amponsa kwa ono so na wasi adwom a wasre Kotoko Hene kwan a osa fontom from no ono so Asantehene Brempong atoma kwa ngoma ehene na amponsa kwa eno ono so edada ne hwin Sabre ohene ba abrenya se ono so abeka na namponsa kwa ho a owo esa fontom from midika ka kire mo se Kotoko Hene tena se na ohin bi besa fontom from ana obi besa fontom na esese osre Yewura kwan ti abrenya se ebu akwa ohene ba ono so abeka na namponsa kwa ho ena abofra kuma bi nso esa fontom from ewo Asantehene nimu amane kwan so yensa fontom from emfrantoma agesa wo de ntoma ne bowu mu na wo de asa fontom from amane kwan so titiriw ne se wo Kotoko Hene animu minua nana kofidi ewo wa ha nana somu en ene kuntunkuni de ya Yewura transe nananom aye dote eni tuntumi ka bibi kire ye ayo kwa medase o hwe ene Akwasidae na nyensunsuye sunsuye bi anim efiri Akwasidae ahodo a yedie no na kakra bi na edanso eno ne nananom afade a obodi a eye ina
kontomponi afere hene a ono nso ede ntoma aboni mu ono na kotoko IMC oye chairman ono nso aha Otumfuo Osei hene de pomponsuo na kofa no a ono nso de ntoma aboni mu a ono na otutu tatai aba kotoko hene wono wabesire ni wura kwan se opeso wosa fontom from amane kwan so Asantehene fontom from ono ko na esa agye se obi asere kwan afiri ewura ho ansa no no so atumi asem enu nti na apenkra kwasi awu asere kwan a ono so abesim kwame ehwa de bi onse ansa na mpomponso beko ohine bi nchen no eche se yewura na ato nsa afre no wafre onyina achi iso sa be sere firi no ho ansa na wasi dwom enti na ehu se na no bedu ho a osere ansa na wate asi edwom enti ehwa de yakona asa na no do na no yewura from zo mumra na omedada mo kakra na ohwe omasa enti sana yehuno enti sabre na nampon sakwa asre kwan ada yewura se asre kwan a woko ena na penkra kwasi ewua ono de oda so gina ahinimu a oda no ho na nanom abo agene so amanimo wachechire ena ode amakotoko hene e kire se ahini ni tumi nyina ya Asantehene dia efe papa ono so ada yewura se asre kwan a wokro se nya wada ebi animu no ena na ahema na Asantehema ibedi de na wotwe da se de achiame amayate no sabre kotoko hene na anum ema na ba ko so asimu a osa ya yesre nya me pama Asantehene yewura nyankwada kotoko hene yesum waaw wachechire bonkum nifa ene watoma Asantehene nifa bonkum eye wodia ya kotoko hene kwaso sabre Asantehene na afia grace Asantehene na afia grace odo so asre yewura kwan asimu achechire esoro efom asase tumi ni nyina ya Asantehene dia bonkum nifa na nanom asano ni nyina wo asechire bre Asantehene kwaso achiame kwaso yewura na nanom enkwaso asano wei efri mu no ofoforo nso osim ya hu se kotoko hene na aba akonso abesre kwan efri yewura ho fontom from sano asano ente se de agrobia sate se wo sa wa hini mu a ese se wuyi wo na mu mpaboa ekire enidie ekire ahobrase eni tumi a ohempon no a wujira na nimu no wowo ti yema me pani so asre kwan e Otumfuo achiame ho ena ono so esa fontom from nibi yesre nya me pama Asantehene yesre nya me pa e ma achiame kotoko hene adento yie mawo na adento yie e ma Asantehene yewura kotoko hene nyankwada yewura Otumfuo Osei Tutu nyame kese ye oye ne man na obo ne man kotoko hene nyankwada amane ye pan so Asantehene ne maame ede da hoi amane ye pan so ne maame ena eda hoi a ene eye kumpulide a yedi intensi ewa abakosefu se ohima be free mu na ne kwasi ada no ebe ya de intensi sa kwame sana etie na wenu ebinsi da
ebi nsi da sɛ ɔhema film na yɛnni na wɔtwe da koraa na adaasi ebi nsi da sɛ ɛka dɔte yie deɛ a ɛna ebi asi sɛ yɛbɛyɛ dɔte yie na adaa pie mu no de bi asi ne mmom no sɛ yɛnni na wɔtwe da na adaa no apue mu no deɛ wei ne berɛ a ɛdi kan ebi asi ɛfiri berɛ a ɔkɔmpopani ne ɔhempani kyekyere na Asanteman saa pɛpɛɛpɛ ɛdi kan ni yo meda ase me nua no waka sɛ ebi nsi da nti yɛwura kɔtɔkɔhene deɛ ɛnam sɛ ɔno a na kyekyere na Asanteman na wasa ba bio nti no deɛ wɔyɛ yɛ kane no ansa na wɔba no ɔba yɛ otumi yɛ biribi foforɔ bi a ɛnsi da nso ɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene a ɔkɔɔyɛ no ɔsɛ tu nyame kɛse ɔno a na ansa ba bio kɔme yɛhwɛ adeɛ ɔno a na Asanteman no deɛ ɔno a Asanteman bɔseɛ nyinaa no ɛne kɔtɔkɔhene ɛberɛ a wɔkyekyere Asanteman no anɔkye kɔmfoɔ kan saa berɛ no afe apem ahensia de ɔkronkron anɔkye kɔmfoɔ kan sɛ mfie ahasa akyi kɔtɔkɔhene bɛsan ba biom nti ɛhwɛ berɛ a wɔde baeɛ no a afe apem ahenkron de ɔkronkron ɛna kɔtɔkɔhene Otumfuo Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu Otumfuo Osei Tutu aba bio wɔsan so baeɛ nti sie ni pɛpɛɛpɛ mfie ahasa ɛno nti ɔno nko a ɛna onim sɛdeɛ Asanteman no ti kyekyere ne faeɛ ɛna nnɛ yi onim sɛdeɛ obɛsi ayɛ nafa ɛwɔ me da ase Wa biases makama biases makama biabrases makungen. Wa biasos makama makama jefia kuma mafungen. Wa biasos baba fungen. Wa penye generation patesungen. Arafanuen. Arafani soyo chmo champon fungen. Arafani soyo wao. Ese enche Otumfuo abrafo ebe pai na die dis one so atwa so Otumfuo abrafo ebe pai nti mehu se abrafo asiesie won ho a omo ebe ka bibi a kire wo mura yewura kotokɔhene mehu se obrafo no so sa aprede mehu se obrafo no so esa aprede aha aprede enye obi a na sa aprede ehwe sa na tie bi enye obi a eyewura ono na brafo buto bi enu obi ma sabi apart from yewura ene na brafo ya nti asawe aprede eye agro a kotokɔhene ene na brafo ene nananum bi e ka no ho ene tumisa aprede no nti Otumfuo abrafo ena esi dwom a wosa aprede no okuta sekan ya animu twa na ekiretwa a wode fa wo minimu ene won keterema so konkon ekire bibi pote enka ne tetena sa agrowei ekoso iwa na brafo sa ye bosa agrowei edidi ewu nje se aboko ba be chi achechedi atutu no sa pepe to hwa ensekan itimi pra ana woni di asa no so wode fa ne minimum o sa nyina wode seka ne fa ne minimum so enti obi biara ni wa obetumi asa aprede ibi age se Asantehene aprede fo kotokɔhene na mu anase na brafo ohini biara so ni wo aprede age se Asantehene aprede ba ko pe enu ni ewurade no e ba ko pe yesa ohene a woda no je wa aprede hene ohwe ewura agro we so eya agura na kotokɔhene ne kompopani anoche omudi omo asa omo agro no enti ye wa aprede hene
enye obiara na sese osa aprede yewura kotokohene na brafo nko a ene na aprede fo o se obrani no a osa no nani ayako ena wo ha nani so kasa asante ewa de tete obi kan so a tete obi kire aprede no ene wo se nananom eka ntwene no aprede ntwene no ena nananom eka no sede enyegie ne tie no ewa asekire twene bia wo de eka twene no emmo keke ebia wo de eka aha enye bibia nso ne eka ena enye bibia de ekire mu ebrepam ye beka ho asem na da bia wo wohwɛ no na mutie no aprede na etwago no yewe abrafo wo dwom a wudi asa yewe nkuto ne na abrafo betimi de aprede ebi asa wi yewe ne na abrafo blo a obi ani hɔ a betimi de aprede no edi asa edowe abrafo na sekan a etimi die wu etimi bra ana ode fa ne minimum bra wo sanya na sekan da enam ne minimum se kan tete no ne bo aprede edi diewu eno enene Akwasidae a etoso ensia etwago a yewu abrafo di asa no ya nsa no so se afi mu Akwasidae etoso ensia enene Akwasidae a etoso ensia enene aprede na etwago no nana de ewo medase yenu no mamugu so ehwe Otumfuo TV nananom ye koso mamu nyina akwaba aha ye menhia akotokufie ene eye kuntunkuni de abakosem mu no se Asantehene bi ekwa ekura na ne kosia de bi akire ya Akwasidae no nananom si bi si da ewa abakosem mu enunti ene sesenka Akwasidae nananom ye fita anase sika nanso we die nananom aye dote anase wonomo aye tuntumu Akwasidae tosu nsia eye osana abosume ne da etoso edunso Akwasidae foforo no beye September ebobosu ne da etoso edunu wotwe na de etoso no aye da etoso nkuna eye obubu obosume November December openema abosume ne da etoso eduonu baako na Akwasidae twato no ebeba Otumfuo abrafo si bibia che no tiyenkoti Unity. Problem for any dream. Let the idea where you so many of. And the penny away. A bone you want. And I will know about one. Asanteman, you want. Medium from one. I won't bless it. Any minute more. Obrigado. Osei Tutu ya premier yao. Yaya wa yao. Yaya wa uno. Asi odu katanga wati asempa ni ekiri no. Osei Tutu watu onchache. Watu onchache amedi makwadu wasi. Etu hui. Etu ote. Etu nyoya. Nyoya mansaje. Wejamna katache ho na bai. Osei Tutu katache ho na bai. Oh, never order. Go from ya, come from. Well, I want to tell you one people tell you. Osei Tutu Asada. Obi biti account. The bottom so. The sound bubble. Near to Panko. When we go here to kind of cool. Osei Tutu. Una papa de Jafo. No, to the Kusutu man Paprika. Una man Tinjagari. And he ran in car. Osei Tutu. All day. Okufu obemem
no Osei Tutu akumo so konya je asu nya tase wa ma pa no se ani nka o papa se mi ntuno dan na daddy increase wante wa ko me da katamanto asin so a wa ko me da twade ate bi so a ka frafra Wano no Nyansabu afọ police Osei Tutu awade no Wuna di fosuya obaka se Osei Tutu Wunu prem ya do Wunu adini mu hine Wunu obi kwanfo na che Awade pa ne penu abe Odua bode edua pemne Adana letwa no wa Tanti ni yonko no Wuna akonko dene Kumini beju okonko Adana wujeje Asanteman Osei Tutu Wune tete Buanguma Yabeti anguma Wuna juma konfo ya kom Wujumji ni nsam da wuro Ruwa sei na hwiase na nkrade bia wowe na nso sensan wani fire penyin asem wowe esura bojo se na nso bojo se wowe ebetu ani ntonwi se bi ogu na ameninya na ntankase na bibia che na asem no kwa de Asanteman de mfa mfiri sasa bu nsam so ya ntene bakwa pede se ne obade nyankopon wo soro kwa sase abowo wo sa adwene papa na susu papa se be wudi mi fita asa nwura dia mu anku wo na atu afra bo benkete je ma no hwa abreta na discuss kan fe ni poko mu na tokra na o susu akwa wo no ko je ahini setu edi susu ma o sumu tupa mo woso na bam titiriku suma titiriku wo so gwa bedura wo no santini dia jinya wutirira Asanteman akwa so obra fo nkuto ana hwa afra ejira sikira anim edi mensa ma sa de ye bone nti okoje mi setu nti wutuwe Ubu no bla fo yenku nipa ana yetro bi aji ngoma na fa nkire no sebe ko tonko ewi se ka free sro bae ada mansa nyina kom abla chechire ko no an ene ko adroba o kan frafra na nano mabrafo gusu a obi kire kotoko hene yehu se nanano binum so aba sebibu ode snap agugu wo metri so ni nyina kire bibi na dia wo wada mebru braha kakrama me nananom bi e de ensa snap obi e kuta pentu ya densa ai se amane ye kwan so ye nuanom a ye hwe TV ne de ye nuanom hwe TV ne nim se eye snap na so owura na atwema adwene siso se ya densa na densa no so no bruni de na de wo brem kakrama me na yenhwe aha adensa yi omode abai yenim se ye bruni nsa ye nyina yenim se ye snap ya adensa e kire sen se de etini yiru atenase a one nananom na tenase feku ntomo tenase sana omo adensa anase omo tenase no ma mpumpunsu kofa nsamba nse eba nsan ba no na mpumpunsu ne die ni mu eno ne yiru nafana penny anase afana enyine no emu ba ko anase afana kese mpumpunsu to no na die ni mu a obehwe na feku bia no ne die wo no ye yakwa akoma no nti wahwe mpumpunsu gina eho animu hono wo bia akwamu die ni tembia no kontini akwamu die omo nche omo ncha de kontini akwamu na banifa benkum adonten mahore wasimante na so ne mabawa muso benyo mu de na chidom so ho anko bia saa na obeche ne saa kusise obeche wie. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.